Wodofo mema kwaba edeba Adom TV dwumade a atune din Nkuranhyensem so. Me am se dwamu a me dwumade ho chia me edi am je so ni tekotego. Na ma ho sepe se wode wo TV na to Adom TV ya me no beto na montuo we. Ene asema me de bre wo no matune din se the storms of failure. Ase asochire a epegya ya emra yedi nkuguo no wan do betimi den sese ne bo wiase se wono oni nkuguo da ano no nkuguo ento no da wan ya me medi nkuguo da ena wososo wadi nkuguo da ye nyinara anom adronyu a ya nkuguo ede bre na nkuguo to ase ama adronyu se nom na ama watoba. Every day you see people captured and crushed by some personal failure. Ade chibia be hu se enkrofo bebre ha asenkugu afom no mum na ewo wom hwede na eba ne sano a na atoye nuhu na asede a yebo ehu sobo se yabrabo abawiye enempo yedi nkrofo be hwambo eba ne sano a yakase enko biom se mentimi nyami sure me koye biom na me koye na me nyankuguo na me kogu mane mu ase esa no na ase wafede enipanim esa no na ase wadi ohunhwamo udi nkuguo wa kwan bi so a se eba na sikasemu se eba na adwuma mu se eba na wade se eba na titiri adesua wakotwe so hwe na wadi nkuguo ne ya fede ase wagu ahum enum ase ba menua de se oka hunu se nkuguo bo abrabo mu anu nche se abrabo abawiye adekọ na akoya odi nkuguo no ne fa bi pe anu wadi nkuguo onye abrabo mu anu wadi nkuguo ti se wo da nyame ase bo se wakoso ahwe na anya yie esanse wanya adesuade efiri nya akoya enum anya suahunu minimo bi a wa oko school itimo pone se obewie empo no akoype abodre krata akọ university so na make wadi nkuguo ana akọ university so wadi nkuguo ya esanse wen yire no ho ensua de yie na wan do suko ankope nioma yade ato nanim no anu yie nti no wadi nkuguo na ba ne sana na obo teacher for so bo ebi kra bo wona fie for so bo na minimo bi so ho a no wawie school ene da yi a emre oko school na dwan ne se ka obenya dwuma payo owie school a nso oko interview a na ya to ne krata na atwene wadi nkuguo anesa na se ono bepe bibia ya ma no ho no de da bi eno anse da bia otwa application na ya to akene na afi ato no so bobo na afi ato no se complaini about system na ewo mu no minim obi nso a one de dodo na brabo ase na hyekruwa mu otankruwa mu ene ye wo no se da bia na brabo de oni nkuguo enye yeda oretare a na awai opimpimu a enkosihwe ase ni din ada ne nkuguo hene na nkuguo hema bibie ni ho obaya ebeyi minim se okasa ni pa no ho a mempa ba minim bemba bi so ho a na oba bi ho a won soso no enkuguo akyere wom saso okyere ama ware atecha pansam anka ware we ya sha ase na ndaso ene je ne mpo osebo ene de sha ware ase so na de ware na akosa nkraman agro aye entokwa na wana abrabo no akoya akwantuo bi a woya odie na awerɛhoɔ ne nuhu ena abamu wokunu edin asesa oyere frɛ no kwasampani ne atimodini na oyere soso di asesa ye frɛ no oni aye baifo eno wona de nkuguo ewa ware mu anesa minim sɛ wode atesa sɛ nda so adekwa ware mu no amanesa to wadi nkuguo na nkuguo ba ayawerɛhoɔ ebi abufuo ebi asobobo ena ebi so yɛ sɛ da bia wo bobo nsam ho
na nneɛma a wo gugu ba a wodwene ho no ya na ensakra babom sɛ bia wera ahoɔ sɛ obu afuo sɛ wobɔ soboɔ sɛ wodi abobo no emfa nsakraeɛ mma wabrabom. You see, when failure occurs, your reaction could be sadness, it could be anger, it could be blame game, it could be complaining or bitterness. None of these reactions can help you walk away from the storm of failure. Minimum Christopher bebre a wona sha nyamesom ase ene ahoɔden pa we show marker say on the heaven ho there. You say wona du ho anesa. Na wona gusu a wɔkɔ no ano. Ɛna asa wɔte koduo mu a mpo ɛhwehwɛ atamom ateahwɛ waka. Ene mpo honam akɔnɔde ɛma wɔne mem abrabom. Ɛna obi susu abrabɔ ɛma aba na buye ebi obi ɔne nam a ɔno nye kristoni nipa yɛ yie ɔkɔ nanim na me amada ne kristo da me nkɔ yie bi so me nkɔ yie bia na mpo ama wagya ne kristo som. Yesa wadi nkugua ne sa ɛwɔ nyamesom mu. Na sɛ nkugua ba sɛ ɔbɛsɔde agyina hɔ no yɛmebre ɛna yɛ give up and we quit trying. So abrabɔ ni aminim. Many of us have become like prodigal sons. Yagye sika ɛne yɛ japade nyinaa akodi asa. Ɛne yɛn nsa si fam. Ɛna ɛnɛ mprekwa aduane ɛne yɛn wɔn pre adi. Sɛ nkuguo ba no wansɔre afiri nkuguo mu a saa na ɛba mo. Menua mɛka asɛm bi akyerɛ wo ne. Stop living the second rate life. Stop living the second rate life. You were made to be a leader and a champion. Stop. Get up. Pepa ho. Na sambra begyina wo nanso. Na adesuade a wosuaye baabi a wotehweye ewo nkuguo mu no. Fa ye ahyase foforo. Use the lessons learned in failure as a new beginning. The bonimpo na ye ya kai hunu se hwa konkron aka Isaiah homa etire ba ko nhyemu di wo se sempo wo bone ti se da bramampo a obahoro wo ho ama ye fita sanso kyerema. Ti dia waye no ankoye enya wo pɛ no ho ebia akoye bone kotwa bi da ho mensuro obi agye wo bone aso dada na ebehia nyansa any empo akuduro abetime bubra. The storm will be over. You have to go back to do what you have learned to do. Now listen to this. The greatest tragedy in life is not failure. It is staying down after failure. The greatest tragedy in life is not failure. It is staying down after you failed. Ade ya a enye kura wabrabo mu a eche owuo ne se wadi nkuguo na wagya dem me de me nkɔ biomu e me nye biomu adesuane me nsua biomu adwuma no me nkɔpɛ biomu awade me nware biomu ti se saa suban no ɛna ɛno de ɛkyɛn fanyinam owuo hwɛ uka twa konkro mu ase wɔtene ni bɛte ahwemprɛ nso na ne nyinam no ɔbɛsɔre. And I pray, may catch yourself, start living again. Start loving again. Start doing the things you love to do again. Start believing again. And start achieving again. Shase se wo san amo ani agye abrabom. Shase se wo kenya wo gidie. Shase se ne ma wo sika wo nye no, wa shase eye biom. For your storm ended yesterday. Your storm is over. And stop allowing your past to control your future. Emma de see na no enkyere wochena ne abetimaye. Don't be pushed by your problems. Be led by your dreams. Be led by hope and faith. One more time, it will be well. Nothing is impossible to you when you believe that you can put your effort to things and things work. Adebia ni ho ya kwansidie agi wankasa. Joseph, ni nuanam ko ton no. Okonkwa asum but the next nyame so e ma kire obey minister mu a oba hana na ne kura ene pinana osina hwehwe saa ma hana de nisuo na emro da ne tu nyame so no a ogidie ebo mpaye empo ope kwan bi so no ofayefunu ewo Samuel Peter ya kan ya okonsuo mu ekope nam ochinchi fi anopa kosi adesan
wanya mo anche no ordinary ato agyenkwa no so tie na asɛm no ewie ne pɛyɛ enya won kwa na nkugu ato wo obia bedi nkugu kwan bi so obu a wonni nkugu dada no twɛn na wo de baba ɛno nti no nkugu ba ɛno nkyerɛ sɛ obegya abrabɔ mu nkugu na aba no yɛ abrabɔ mu fa ketewa bi pɛ sinkete na sipi na pa koduro na pesua hunu na fubu bra nkugu mbakwa na ebe wi a yɛ wano aduro wadi nkugu da empaba udi nkugu so a menya mu suade na foto na muntuo menua aha ana meja wo edin yam yeso ene ni tekotego aha aya Adom TV medam penimfo obo machi dom Priscilla empo ajawa be kampadu ena empo camera Richard sound ena lighting ni MC afo nyina ase me yura fi sanda me so me da wase onyame enhyira mu nyinara na wa wo hwe me de wo na ase doso ochina ana na de chi mu na be san hia woni onyame